Ye da munyina sesebre no do nya munya adade na mo hwe ye de wo honum se ade be efa nananom ho no ebeto fo mpani de baba besomo se ye nige sema efi Begoro ebenie nananom a ene ade hye omo Begoro emfie numnie ene wo mapre se wo mo benya wo hene a obedi Begoman enimu na afei na brewa yipu makwemu a da se bre Amoitia Ofori penny a wo ye wo chehene ama da se bre intim ekwan ama no aba besi bibi ede akere woche eman ne bra da se bre intim esai ede akere Osagyefuo Amoitia Ofori penny ni ewo Ofori penny na hemfie no momi enkwehwe sede esi ekoye Osagyefuo ene ne mpanifo sami besre na mabisai akere Osagyefuo agrawda mo se kwanda ho me beto intim danso a enei apejame Begoro hen ye dasebre awia enti kasa ene bijina mi wranim esai akere no se ni amena nanom ebeye wo Begoro no eno ana me ba beto aso me de no kredie ebeye madwuma me ye per na ape nso me nya kataso ebunu aso se mi wura o frame anopa ewia anwumre anadwo a me na machi ankyere no da se de so mu so no be frame a me na machi ankyere no da na mom isai a mi yare anase owuo eno die se toma mabra bomu dia mintumi na no achi die de to ha oframa no pa wawia wo anadwo de so mu a meba na se mama ene na mato miwura ana so cheman entam ekese ebra da sebre intim esai ede kire wo chehene ena sede wo chememu amamre ni amane etie no wo hene kase a wusai de kire no wusai de che wo chehene a wo chehene ensu sai de kire wo se wababa ye ne hene a obeka no ho ama na bu ni man ana so obaba hye na se no obedi no onu so bedi no kura se do bedi no kura ma no na won na ne na chimma woda ahokyire biye mu no obeyu e de wafrim momi enkwehwe sede o chehene ensu saiye e de kire Begoro ehene adu be chese Begoro kudano ko saso mesmi sache o se pono so bi tata afutu mi na umpe asemi a kire wo so na utane ba me ha mi sache o se manyiwa na me to tam dem o chese wona kai se wo fante so nyina wonu ana be kasa on predo chima asem e be court why kaka be asem ni nyina wa kana be foti ye wo otu no wade aya tro o sign na wo ye na ma wo nyina ni aye hwe ne se ne ya bre efie num ni awa be e me kasa mun kase anka ye huya ye hu ye ni hu pani preso ti kodo yi na da sebre awenti ko na ko diwe ani ni sadia ni friends bo awuto emra Begoman ani ochi ko ya misna na sede nso aye ni sikoye no adesua pi ewom me ka sede o chehene Osagyefuo Amoitia Ofori panyini esai ede kire eye osa da sebre intimu no edusua wom pa de wo chehene kana se de da sebre kana se osai sa ahokyire mu no
obeka Begoro hene ho na waboa na pagya na yi na firi hawo mu na de to so biu no so onhwe se wache mansem eye afisem emane nso de da kropoda emane mfa wache nsem enkoto a wache mansem enkoto abontene de to so biu mu no nso so no wonfo wache mansem enkonkogina court esanse wache manchichiri ne kuro no na court enka ho omo nanim de ekwan omofa so bo omukuro na se echechiri wo nkuro no omo mpanyinsem yo omo mpanyinsem omo de hyesem yo omo de hyesem enye court ensemo de etoso bi mu no nso wasoi waso akofuna mu soi de akire wo chehene de na emo mama se tintim enhyehye a ebo akonwa no ho brani nara so de agu nkrata so a Begoro hene de ne nse kwakosha ase se sansem ni nyina obedi so no wadi nini eno nti wode nano aka asa de ne nsa hyekrata ase a edi adanse se obedi no kore na wonda ne chimfa ma wo chimanta eye ne kwan no pepepepepepe osi ade ayo Amoitia Ofori panyini wonkaso sa sei ena sebie so sebie nyado ye no na nanom nsem ye afisem a eka ne fie yen ka no wabonten so yen fair press conference yen fanto press conference yen si yentuma gufi e wabonten so se de yesoya de kire ohene no ye de si apatem ye de si apatem mo fie ye de yedwa to ekwa ye afisem ne ye ka no eno nte se afisem so ba yense no koso na emomu ne ye ka no wafiem na mpanya atena sesi hunkonya ka amatu etime kwakotwere de ye twere sana nananom ede ball eye oman ne chechire no ase suku do so womu no ena e kam ya yese obi ehu ne ho se he has the right also de asem kokot na nananom ahinsie ne no omone ma ne omamamre ne amane no court nsinimu ade a ye chechire na court nka ho eye de ne yesanimu a court ka ho ade a wunim na bose no wo kan bia enye yie enu ntina na no de yesrem no se monsa me enkoyenchi na mo me enko fa kwan na mo fa so di ade no enhyehye ka ho no na tumi a na ewo nananum no tumi no ensamra bi mu esanse ye ka mema ni ye ka mema no momu ni mo man chechireye ene o man yomu a na ye nananum a motia konwa so mo ne mo mmere watia eye ahema mo mo nana eye modea nana no mo hwe siesie nsasesem ene entam ene ahenie ene mopre yedie ne nkanko ene mpuntuo e de amamo man na mo mmere wanso eye ahema nso atena fie ahwe siesie awadesem afisem na afenso asumdue ene kwan a ye foso tete nkwada emma ene mema na omanyine ababa yempanyimpa eno na ye hwe se ye besere se ye besa akoyinchi ni yasa akwakofa aba midi ede maame Fozia midie eye masede se da ne da metena se na afenso ya ka kai ho ni yasa akwakofa tete atempon no a ye nananom de ye sha se ye firi so no sese yase na monje monkamu ni yensan ko bunsi so biemu ni ebusi mu biemu a eno na bema ye bibi mai tumi no ye Ghana tumi no yensan so etimiaka medamase otweda mpo Nyankopon ya adoma ye behia makramo